ko ede na amamre ene amane e wo kire and then so ya sign a share e wo simpie kese so amamre ni amane said the nano juda me kire mu se ye ba besua de bi no na ye beka ho asem panis bibi no nsem mo man kwada nte chenchire na ne me be sire wo se ye sua akwan fa so di amane na me ka kan tetene pa de se okọ obi fie na ne timu ntene no na o ma wonsanom ansam puna amane di ne bekoso a akoso date na nanom eyesa no ho komo na tia wa e ba be die na ke die omni se anse ahohoye no so bi ba won chene a woye nyema eboa ema naneje ananika wonchen na fie ho no mo ntina so bi ba won chen a o asante memu di oho ahwasa nipa no nse obehwe a se ka se Ghana man ewo ahohoye su a efri asante amamre mu ana shita call baby a okay won se kan kra no so hwe Israel man a obi kwasra mu fi a no mo e phantom go hohoro ni nsuo hohoro ni pa no na ase so ho mani nsuo no nu aduane ma no di so ade ase nti saa esu no ene asante de no akwai sentafo no okay nti obedru asante be ma na okọ obi fi a o ma nsuo nom ti ma nsuo kura adware ma aduane di ma ohunu sample abefie e de ka Ghana hospitality no wasra ifri saa amamre ni amane ewie mu na kane pa no kedi omnie na ye obi a ne ba wonchen oba ne papa mu bi ho no mo ba na bibi techire ebi ho no ma kane no an ntokwa ne ade ho no so bi bo na adwum pose o na obeko a no di kan suma akwansrafo na onma ba ane wa betena ahwehwe de ekoso mo pick intelligence no ai okay no musua ehwe ne ma mo ye nyina de ho nsam akọ na daachi bu so mo so asam no mo beko no mba so mo no beko mo hu nyoma o betime adi muso nkunim okay so na ekoso pa enti no na nanom so tena ase hu se da bi obu ho ma oba unnim ni trim asem so ye kwansere ni so onye kwansere ni to mo so fa adwen bi se ene so bi bo mo nchen na saa nipa no o mo susu se nsem o saa nipa no ho a o mema ne nsa no fi so mo ogidi ese wiase so mo obi nsa no na nanusu ye no hwan o no a ka ne trim asem kirew timpane se so ofro bi asa no mo a ana o ka ne trim adwen e kirew okay ti de no ya ne se wunya bedru a odi kan ma wunzu o so no so na be oben ma shewofu wo na o mu fisi sa wo ye kwansere ni anabi a wo so wo nipa boni abi a betimi ayo mbone no o mu di kan ma wonsa na ensa no eye nsanfufuo no die mu odin a onnom a etimi ma obura na etimi ma bibi ba oni so no mu di ama no mu di ma wo a omo no tena se a eholo ko mu no ni amane o omo hyada eno de kasa bia emfa de oba no kra show oh no mu timi kra de rowie ka ho sira bia betimi anu musan bebe me ka rowie ne ma friend kebab oh okay enama wa hyada atoto de hihye nia so no so wotwe aworo ne friend rowie anampo bo ma otimi e de nam ka ho so ti wa wie nsa no a aba ani so na fe na no bebu so anu asem atoto ano ho no toto ano hwede wo mu se be ya da hye bia na se wo bae no wo di adwemboni bi de ba se bi obi na asoma se bra ba hwe na mo medi wo mu boni ana mo efiri wa wora wo no matimi ayede etu ho anam so ho nti penisu fro bi asa no mu a ana ka ne trim asem kire wo no ya sa ade no de bo ho ban eti ebra a obun se we di we busuani we di yesusu boni bi amfa ne ho no ena oba yo wodi nso ye de omodi enso ema won ti kan tete pa no de ntia so hoho bi ebe fia no man nsa emu odin pa eno empoko ba so mbe mansa no ma de mu odin no ma dokodoko me ka dokodoko a ensenfo no a emunya den no no nom de jeje ahoho na no agoro na mo so hu se mo de mu odin a na yese omu se bia na o mu hadwenbone bi ntino omo de ma na sebe obura won matoto wa no enti amade mu no de enti ana nanom emma nkrofo nsan mu odin ana edi mu amane aba me ke nyame yaba bre foforo ye trase a ye besua de bio ana munyansa no ne mudo oh yes ne mudo pa munyansa ne mudo pa all right pia o kwame ye da se abusu